Ini wong achi hama mama Asamoah bay in the animal by Netta, she actually has the money beer to so well. Oh, baby, I won't buy up. I'm going to see the coffee with our head. Then you're walking. Somebody, you're lawful, you're in a corner for, you're here in the barbara. Some of the punk has been entered to you. A Santa Mamma, or Mamma, and they are with day. I'll go for running to Martin Tima. Who are when your dear so began upon Miss Eddie, no hurrah. Adu-Asamoah. There is a real Adu-Asamoah. On the year corner for West Running to Martin Tima. And they are by ya. Then I say, you're by ya. You open up. Would I hear Adu-Asamoah? Nikun, a what to the Superior to men. Says somebody, I was not snazzy. Or the year doffo, a guariade. Baba breath, a mere paying food, a mere paying food, Pebia was out in a year of war. Now, car don't for a man, them referred to memory that it's your buyer. No, Benana, Edu man in the suit, and I assume. Now, Sana, the best started with Yarano, Mr. Radini. Yes, I'm going to kind of command on my
Saati bia di na kanya aseda. Na so wasɛm aka. Saade nyina mu yɛmfa na asɛm a owu aka ho bi. Ɛno nti Awurade, yɛ ka ne sɛ yɛ da wase. Fibra. Wona wo hwɛsie no nya nsɛm. Bɛfa wo ba eno. Ɛde ko ne da. Awurade. Wawo ayɛ. Waka okunafo ho, waka ma ho, waka busua ho, aka na ho. Yɛnti bɔne biara yɛ. Yɛkasa yɛ da wase. Awurade, waka wase mu si. Sɛ obi wu no mansie ne yi a, ɔpɔn bakra ho ɔfa so. Ɛno nti na nɛ. Owura Adu-Asamoah. Ne na busua wa ha sɛ oba besie wɔn yere osie pa. Awurade aba. Awurade fi nɛ a wɔde Awurade abɛn. Na ahyase ni Awurade yɛsrɛ sɛ hu yɛ mmɔbɔ. Awurade ka akoma nyinaa to yam. Na Awurade wɔyɛ na nhyehyɛ pa ɛne ntotwe pa biara a wɔde atokɔ mu no Kristo di hene. Yɛsrɛ sɛ ma ayi anya crusade. Ma ayi anya krabɛhye. Awurade sa agya ɛreda wɔ nipa yam Awurade. Wo mogya kwa na adugu so a ebetumi adutwu mu no. Ɛno nti Awurade yɛsrɛ wo mogya no. Sɛ Awurade emu akoma biara so samri. Koma ayedru Awurade. Ogya atɔ honam yi mu a ɛrehyehyɛ Awurade na mogya yi enye ni go. Yɛtu dwumadi sɛ wo. Awurade kan wade nyinaa mu. Awurade. Ni awo pese enye na ma emye ho. Shira yɛn. Na Awurade fi na kwasi memre da. Wade obai bekwa kwa shefa mo no. Awurade ma boni bi ensi da. E ma boni bi ensi de o. Ena ni ayari ye. Bedi hini wo. Na Kristo ye wia. Ama. Eda wase. Wo hwesie pa. Wo bambo. Traveling mercies. Adom ne adrai a wo de aye abusua yi. Na nne sa dwumadi atumi aba so. Ya ka se insuranka wo da. Eda wase. Se ne aka nyina wo ba ya amaye. Ye do na ase ama. Wo din konkro num ane abo pe. Amen. Me am paying for that day. I Owura Adu-Asamoah. Sammy, on an instrument. It's a week. The doffo. Nothing on the name Linkra. Now, boy, we are little we are dang. I'm a funny jaja. How can I say nice and say? Listen, if you are to like one, find the rabbi. A man in your mamma was saying, okay, a snap, a British snap, and see with some. A man, the baby, I said, what the year. And son, and the year corner 4 bar, if you do my 10. Oh, fast snap. You son Owura Adu-Asamoah coming. I didn't ever see a bite. What's it? When you know, I will see your film. Somebody, any other thought to tell. Oh, Baba Hack. Said the young lady come off on what is I be. I can't sit and uncle a broadria. And Nessa is a new clue when you with dignity. It's a little true. And see, was your function. Who fancy baby as a fatter be and all will be back when you be. Yeah, I'm a madam, my baby, I need to. Adu-Asamoah in every single canning. Was our old corona or Beba.
Wokita one soup. Wokita one pestle. Wokita one brush. Munye, I'm of our summer where. Ate muda. Love, and I love your friend, love, I love this. And not an hour, bra. Or say on Tobokit anything. This said into your Kitani Bobra, Pabokit. Me, I'm paying for my pants to pay you, woman. No more friend, love, man. My car don't fly the money, then you fake. Yeah. Adu-Asamoah never seen a pussy. What the associate was a power with the body. And then I didn't want to see to train this appointment from Pomada. I'm a man, I'm supporting you. Okita one Zofora, Okita one death, Okita Froda water, Obapa princess. Princess no you. Okita one shower gel, Okita one paper home, Okita one crowd would be good nanu soup, Okita one cocodoma and man in your mamre casa. Okita one crowd would be very one. A man be here, the man what be gary. Nobody see. But this should be a send me here one day. Some man and your mamre. You have any or the CSC and the yellow home. CSC and the yellow home. Okitani powder, Okitani spray, Okitani underwear, Okitani chef, Okitani deodorant, Okitani one foot, Okitani face towels, Okitani chef, order for pay. Nka wo hwe w'anim ene dey me frɛ wa wo nye me so na bɛ dey no wa hwe w'anim esa ne sɛ ya ma ne nti ne de ahwe ato so na mo fa esiesie ne yere ho ye wie ye kita na asi mu ahene sɛ na ma ne kyerɛ no ne ntoma taare obefura ɔbaata no nim na ne bedie ne ba bedi ya fa me fɛfɛɛfɛ okita ne sirichi kokoro ne srade ne nyina na simode yekita yanga kwentu bottom sana mane ni amamre kasa wa kwentu bottom yekita ye petia yekita ye mede du na mu fesi audition ma samiri ye resa o ye yire do fokete pra yekita ye nkuntu yekita pokete woti asase so ya wosumi a woda so na de ya ne do free to kwankasi ni sumi ya sono konkwara Okita mani sumi, okita ni best. One fancy on the hidden panel. Your food went off with you. Samri, already you say, Adu-Asamoah. Who do look for a comment that would die? And then your flu radical. Where you were cheap? Where you were Busia? Where you ma? It is all your flu ready. Now say your flu casa. This anything. Okitani oat. Okitani Milo. Okitani leptin. Okitani biscuit. Wahoro. Me a paying for a back for much than a pan or the mount. Adu-Asamoah kita. Adu-Asamoah ni nebusia.
abusua okita one side daka baako monso na wɔde kɔmɔ kyerɛ wodi bi ahyehyɛ mo bag na sukuu mo dema wɔde yɛ ada no sua yɛwie ne awie yɛ ɔde hye na ɔkɔ yi o sɛbe saa mmerɛ a owura Asamoah abusuafo wɔ ha yi wɔyɛ akyemfo a wɔnim de wɔsɛ mpanyin atena ase a wɔgye aguare ade wɔwie a ɔde hye kɔde a wɔde nkaa bi ho de ma wo wɔkita wɔda so bɔ nuku wɔwie a wɔnkyɛ mu bia na nyɛ nkaa bi mu sɛ wɔgye ne yere aguare ade no na ɔde ma abusua ti yɛbaeɛ a na owura Asamoah de na abusua wɔn aguare ade Abusua yi anani enafem ejafem emma enuanom nananom ani adofo yehye mo ha nyina anam ade awade kesi nitumi so ana ade tu twaga edamase some be yadi for faith and keyi yan kan fefe anka yan kan fefe Entina kaya kan say akwanpa dia yachi ya mabe ya mayen anka sesa o bebe fidie yi ma anka ya ni je mini apagina mbele no wa anka sabi so te ko Anuti, yame kare se. Nite uma ya wa shanuma awu rade mere famo anopunomia awu bobo ledo Makumazi you